Ono na wate boa eye dentembo ye ka dentembo da mo wom godu wom saa boa no so na no wate ono na da don ne bo no saa don no ye mpanimfo ahwe ya ye de hyehyɛ tam ye se enwunu no beto antensen na no abose so on say Asante city o twa ate acha titi e ma ne tofom o fa tire ni sa tua ni so because of say Odomankoma don bo no any tip takahini coin and tip takahini cane any what you come say any panel any free one because what it a chat and no a kwambukani ni super na bi ma Asante abesine e be den e na ne nsa akasa edon no konfana di ka kire ni say omumfa akofo no omumpa babunu a oye wo hene ba on ka be mada ba o se tutu nya me kase atutuo ma ne bo obanto ten ama ne tra de tembo obia ntumi no opoa Asante adura bonjo ro bru saye so ate won bema bu bema wo ko sro ha mo tie do so kula pa wa chawo Nice GA. Abusia na enra na mbedro p video na yewura e ka abakosem bia ehinta na dodo no nyante o mate Asante abakosem bebiri ba no mu nyante eye ebra konfo ka kire ne se onfa ne yire a odono pa ejapoma onfa ejapoma ana enkwa entwa so onsa na otimi adi nkunima a oboni to di na mo asen eye de toma esen tuo ne ho no se wo image na mde ato screen so no yes na sa history me ye no obi di comment bi bai na comments a okara say oh any a whole lot of history ho no ma Asante dia si a yenim ntie ne mpese bi bie ba akoso kire yes na we kura de be won yes and say this particular story edie yes say abrofo no copy anas abrofo no sheda ewie free ye ho no Asante ho ne ko ede ko ye ko kire David and Goliath a story no yes yes and say that time yes you na yewro odi kan na otikokọ so odi kan yewro say to the first na o etia kakra yes ena ye asema ba be kan so ye yewra eni be matintin gram pa okun twa nti na ote denchembo so yes sa story na mpese na me no mi che na otie kakra se de na story ni siko how a yewra fa so di nkunim nyoma mo sacrifice yansa na wonya sa Odomankoma don what Odomankoma don wa sa na wonya sa Odomankoma don dia bona sene nti ena me no ba be che Odomankoma don e kwanya yewura fa so nya Odomankoma don eya na bi mu fi so yewura hye dade batakari na eya na tumi ewo mu eso but anytime bia anase history me ati ase anytime bia yewura be hye sa batakari no e dade anase dade batakari no eya na Odomankoma don so bon nti obia no obetimi yes nti ne pesa me ni ubowura sa story nim kakra na utie se de story ne sitie anyhow a story no e de ekọ ye ne kwan a yewura fa so edi nkunim na sa asem amanfo bebre per story na yede ati nti mbesa me bo story ne kakra yes na ode mpese ye ntie story ne tie ba ye beto aso yewura na o se dade ba katali a aya na nipa bebre nim se dade ba katali na ehye no ene na tumi wo dabi Asante ye tumi ye ni na di ba katali no obehye no no Odomankoma don abon sa e don no ye bo wi ase na wo ho ye beto ye friend Odomankoma don eni pa na don no na wo ne ho no ye friend wo husuwa e cha tenten na wote akosi ase ni kokofu ko mu ho ono na wote boa eye dentembo ye ka dentembo da mo wom godu wom saa bo no so na no wote ono na da don ne bo no saa don no ye mpanimfo ahwe ya ye de hyehyɛ tam ye se enwunu no beto antensen na no abose abusia yes wasumi ode pa teso nkoi teso I made into aso no beto sisi a na me ka kire wo say Asante was stories misro so abuchiri baby a wo bia wo beduru Ghana bo moden so be komenhia na wakwa he menhia museum na so ede wo hu de ekuso
Ɛsan sɛ asante wɔ nneɛma bebree nta a wonim wonteɛ. Yes. Na meka sɛ metoa so a maame wo deɛ mesrɛ mɛbɔ part 2 na ma na mmom mesrɛ na mesrɛ kɔma nhyia ne kɔhwɛ w'ani so adeɛ. Yɛnkɔyɛ part 2 no mmra. Yɛntoa story no so yɛba a yɛbɛtoa so. Ɔno na wɔte boa a ɛyɛ dɛntɛmboɔ yɛka dɛntɛmboɔ a daa ma wɔm god wɔm saa boɔ no so na no wɔte ɔno na na daa dɔn ne bɔ no saa dɔn no ne yɛn mpanimfoɔ ahwɛ yɛ a yɛde hyehyɛ tam yɛsɛ enwunu no bɛtɔ nkyɛnsee na no abɔsɛ so ohun sɛ de asante si teɛ eti saa dɔn no entim gyakahini bonsam wɔtoa a osu a ɛkyɛ atenten ɛwɔ kwasi ase ne kokofu kwam ne bɔ so otwa osu a ɛkyɛ atenten yɛ ma ne tɔ fam ɔfa akyire ne sa tua ne ti so because of sɛ Odomankoma dɔn bɔ no ɛne ntim gyakahini koe ɛmɛ ntim gyakahini dwane enipa wɔtumi kum saa nipa no eyi ni firi hɔ no because osu a ɛkyɛ atenten no ɛkɔmukanyi ne so bɛrima bi ma asante abɛsi nɛ ne tete gram no ebi ma asante abɛsi nɛ ɔno na no wɔtwa mpɛsɛmpɛsɛ a yɛtwa mpɛsɛmpɛsɛ no yɛtwa aseɛ nyinaa ɔno no ɔte sɛ gyabidie ɔsɛ tutu gya bɛka sɛ kɔmfoɔ no te ka kyerɛ ne sɛ ɛtwa sɛ ne nsa ka saa dɔn no ɛbɛyɛ dɛn ɛna ne nsa aka saa ɛdɔn no kɔmfoɔ no te ka kyerɛ ne sɛ ɔmo mfa akofoɔ na ɔmo mpɛ babunu a ɔyɛ ɔhene ba a ɔnka bɛrima da na ɔmo nkyi no na ɔmo mfa ɔdaben ɛmmɔ na pampam ɛnsi asɛsɛdwa so na mogya ne ntene wu fam yɛka daben a nnipa bebree nti asɛ te sɛ brasimate abɔ ayɔworɔ so te sɛ dadoa tententententen yɛde si wɔ pampam a yɛbɔ wura wo mu nu aka ɛfam wɔ ɔmo tie no na ɔmo bɔ wura ne mu ɛna ɔkaa hɔ no na ɔmo ne owusu akya a ɛde kɔn ne bɔɔ so ɛne ɛnagya kɔ ketewa okum Asante okum bebree ɔno na de dɔm nɔɔso ɔno na akyekyere ne kuro okum bebree ba ɔsɛ tutu nyame kɛse atutuo ma ne bɔ ɔbɔ ne tuo tɛntɛntɛn ama ne tra dɛntɛmboɔ no so ɛbɛɛ dɔnhwerɛ biasa na yɛntimi mmɛn no because yɛ bemfoɔ kɔpem sɛ yɛhu sɛ wansena pogire ahyɛ aseɛ afum no ho ɛne yɛhu sɛ bɛrima ako atɔ saa dɔn no ɛna ba Asantehene obia ntumi na ɔboa Asante a nura ibɔnjɛ dɛ buru sa yɛ nsɔ ɔde wɔn bɛrima mu bɛrima wɔwɔ ko sorow hɛ mmɔntiɛ duaso nso kura pa wakyɛw yɛkɔ ma Asante man ɔsɛ tutu yɛkɔ ma Asante man yoo yɛkɔ ma Asante man ɔsɛ tutu yɛkɔ ma Asante man pia ɔdura atiefoɔ onyankopɔn nhyira mo. Yes, story no wako akuti no. Person just Asante wa bakosema there. You can skip every moment in history, but Asante history here got to be told. Got to be told. Yes. And wako akuti ya abano sabe pepe. Yebeko so dia bakosema emu ode yemfrɛ mu na ye krɔgyen te sɛ nufusuo anaasɛ ɛwɔ no. Ye de ni nyinaa abrɛw. Nti mɛsɛ okoso na subscribe na share na mu obi anya bi sɛ de be ya next time dia bakosem bi mba. Oso betimi etibi enye de bia na ye controversies na emu method aso yensua de ne nti aba Odomankoma asɛm kakra wobɛgye de sɛ 1920 abusua 1920 abrɔfo hyɛda soma an sɛ Ghana an anase Asante man abrɔfo hyɛda soma ɛyɛ abrɔfo ni bi no yes ɛsɛ nkɔmma message emesie nhwehwɛ sɛ kwan a Asante fa so nyame nti abrɔfo ni so ba bɛyɛ 1920 yes ɔmo hwehwɛ mu kwan a Asante fa so ɛso nyame ne ade history no wɔn nsɛm sɛ yɛ akɔmanhyia no yes me da sɛ ɔhwɛ me makraw